Chame, what do you for? An Anton and a tronco, say. A semna on me be in as we tell you, and then I'm a danger when I'm. What a Roma. Lura, at Nkrumah, what a Roma. Said what the room for a sea and on. Say a break a cranny or Banasun be deep. Na ene na nanano ayi pomopom so wode asem no ho emoye ene sedi mu nsem city e betu Pukuya na ye na adwene se ofagina wari amane ba beleman onye de hie kan Pukuya nya de hie Ode hie ni mu ankasa wo ho nya nanano masoma me se memeka ene se Pukuya nya de hie Mira wada Roma said odi hunfo esie eno no opanu se so posunu no mana tene kankan akopusunu no kankan ne fu mu ba ye ne se awari ada ho ede ma wo de hye kronkron eye nana bafo ene nana frompoma ne de hye kronkron eye Pukuya no nana no a kire se etumi enyi isan se Pukuya enye de hye Asa mama na no mo just fine see give me rest no I just say chance ana chiame e pese me wo paadi hu no mu se e kwai bai e ne be hu se nkwara no mi nu esesan what you for see the just Chame anano mi masu telese bla Pukuya mame ene na ai makwa awo so do ankwala ni din sisa ni nyina ne se na ai mama me abla abrowaje awo wie no na ai maba no wantumi ensu tina ansem e bia chire no ebe bebre enti no na de e obe no se na ai mama me e ka chira baba se oni sisa Sem we nyina no sem pe mu nkyere mu a na afre mpom ama me na nim sem Mira wada Roma said odi hunfu Sese kwa bena ye be faso a ye be hunu sanse mo ya aba no ano masibere Jame Lura trasi obiti amana tuna na no se bi buru se bi nyando omonti na memeti ba bi so inimdi se frempoma ititu anu maham edi ne bebusa misa no ma be ni a se bi buru se bi nyando no di nsu agina ne no me makasa ma ye bi pen enye nne na me ba be ye ka kire ne jase eni ni fase aseme so musibira omo pen bu masibira no mo nka bibi nkyere na afrempoma sa asem sei na meme odi hunu ni abeka kire me emu no kura te sei yemo so anka no kura bia ankire me amete no so ntesu kokko de akire no
sɛdeɛ yɛwura ɛsɛ nsɛm a ɛyɛ ɔdehunfoɔ abɛborɔ so ɛde akyerɛ no wura ɛkyerɛ mu a yɛdi sɛ fata sɛ yɛtu so anamɔ ne yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ akɔ ho ɛyɛ nanafrɛmpɔm a na nsɛnkanyɛ bia na ɛwɔ hɔ no mu yɛhwɛ na yɛne no ɛka yɛwura ɔyɛ ɔbarima a ɔnsim so ansa na waha na ɛsiane deɛ asie no abufuo wonya mpanim sɛ mmerɛ gyaten kwaten amoaten adɔnten boaten ɔten twa kwantenten kɔ mampɔnten kɔdi asɛm tenten amfasoɔ bi amasoɔ no sɛbi na nyɛ sɛ ɔmo asɛm na yɛ tenten mpanin sɛ mpenten sɔ sɛ ɛhyɛ ntwiwa bo a yɛana abɔfono mpa sisi a mewura ɛkasa yi peten so abɛhyɛ ne ho ɛdi sɛ fata sɛ yɛkɔ na n'ahema hɔ ne yɛkɔ bom ne yɛhunu deɛ nti a wɔtutu anoma ho ɛde aba bɛkyerɛ yɛwura nti sɛ yɛma yɛmu so a yɛmmɔ mmɔden ne nkɔ na n'afrankɔma deɛ yɛwura ɛsi no yɛwura tea me me ne woyɛ adwen yɛbɛtu ho anamɔ my comfort. I send you to my son. And you tell me to answer for you. Mr. You best see me be a mayor. A yes, a Nkrumah hene. Ne my comfort. I say, me bad Dutch him and yet share. Na me bow a blabby and or bar best says as him. Or so many cheer me. Oh, my comfort. Naima. Mr. Wadama. Yes, you should move money. Mate. A many a break. Mate. A several many bristle. And penny crassy, Brukunam, you didn't show. May not ha. And my women to I don't drink. Then 5 units be a mercury. San say, when you create a bad Mr. Me no was it. Mate. Then an ambassador piano, Mabbe to win him. My woman ba. Now say, and they ever catch a miss on your dish. a dear. Yes. Better man. Are why Abusua say? Are no fra bonte ba o ye se no so dey asama Mami. Insist form. oh dear Mami. Papa nyame o. kwa ba so Papa nyame. Papa mpaya wupu nyina. Na nana mo tie ni mpaibo. Ama enne. Insist form. e dey na ba won tase fom dey na si Mami. Obejedi. Se pokuya onye da ache hima. e no so si mu da ben na ate ne he Mami. Pokuya nya da ache hima. anyeje wo enu ho na nse fate onye da ate hima no ye hwan bote ne he
Mami, Miss Yensensi form. Oh, Yensensi form, na cancer. No. Mami, Nam Quine so. Befi. Na me hu se nipa pochenku. Enkomo mu dia no. Eni asema me ka kire we. Se pokuya no enye da ache hima. Na hwane da ache hima. Ya fokrom ha tete matete mfa fehwere wade. Omo ani ye kan ye frɛ wo ba mane ana atesem na ate. Mami, atesem bia nukure wom. Atesem bia nukure wom. So hu se fie bi ehusie firima echese ya soja wo. Omo me ti asem firi omo no kurom ha na omote. Na chese de omo kane nukure. Yi. Na we na wo ya ma na te osunsun so yi. Ye ni be ka che papa. Ha o ja na bibia ni hu nye. Ah. Waje da ache hima. Se ba bia da ache hima no wo ma hwehwe no. Ba bia wo no me ma hwehwe no na ma de ma agora ko. We na wo be wu. Ha? Ame ade ya me kra ya ne se. Mani so ade hu na me. E mu de hina ma mu. Mami na se me sie tina ye. Se me wori da ache hima. Na sa akoba se enyo na da ache hima no dia. Mami se me sesi fom. Minu na yensensi fom. Wana se me yensensi fom. Na be man so na nche ne wa ba mu abusa no. Wo de fa atesem kumu ho. Fa atesem tutu abadwo sanugu. Tutugu. Wo de atesem ba ya asem. Ese kro mu hu se wo ba ya na e se da de san komo no. Ye di ese be ye bebu aba. Na se ba bia me pra kono me nuru ya me nsan ye. Nti ese ono nya da ache hima. Nti die. Ndi ubewu. Da bi mami na se be da busa mi. Me kire se ubewu. Da bi se wa na wo shame nkran. Wa na wo tu me fo. Se wono na me nkɔ wale no. Na me tie wa asem. Me tie wa asem. Ana me de tu wa to ba bi. Se me kwa kofa da ache hima. Me de makoma ma adwene ene me do nyina ko hye da ache hima mu. Ba bia ka jama sa petwu wa. Mami nya sa na tie na e pa ne sa. Se pa pate sa asem we pa. E de pa no de be ye ofia. E de ne e beka. Emanente. Kote ana wona waka. Na se sa asem na nya no kure. Da bi se manente kura. Ya mfa chire ni enhwehwe. Ye hunu sa asem na ye no kura ana sa nya no kure. Na be ma wate asem ontimi ya mfa chire kura anhwehwe. Na wo de aya asem eku. Ha? Ye hwehwe chire wai. Ne mami wasam na wo kan be ye no kure. No kure se be ye no kure. Wo ti asem ahwehwe chire ansa. Dem ti ye ni nyina anya sa na te. Entimi ma sa da. Ne no kure mami. Me wo gidie se obeya me yire. Me so entimi ma sa kura da. Ana nya wono kura da ye wono ma kwa ko hwe no. Papa. O me be fe so hia me ma betra ha. Afo. Papa. Me wo ha eni nananom awa sitina adwendwene kuro yin kanko eni ne mpagya. Ena odi hunu ni ba manim ha. Ebe gu sede sa fe na bra so se nananom aka die ntia na na frempoma ya wo kose ne ba wade no die ntia na nanom se twentwen no o ma be so ho dae chiame ese ne se ekwa mu da ho de wo mbia won se bibi nkyere me onko kasa na frempoma eba no ha wo se wo ye de hie no onye de hie asem ne mu nkyere mu ni se ya wo se na frempoma e ma me asem no ye nanim sem na nkura ni mienu no ensesan yi bi wo na jase na afren poma no wo tutu anu ma ho e de aba ba kire me hey obi a me ma kire sa so a opai na sebi eburu sebi anyado empanyi sitre ni tire nkai se na afofo me fam na de nti na anu sa mfa akura ne ma ya wade no wo da no obi a wo di nsu ogina wonu makasa kire me ma be ko age wo samu pen se de pankai na odi hunu ni ne ba ya na de wo no ya matu ngwatwene ba bi atwene Papa.
Itu nkotwe bi atwe sese. Papa so onye de hia. Boni nim. Mimi e de hia. Ena isi am nso makoma kodi ho awie o papa. Makodo no. Hani. Papa ubani. Na kuma kodi him. Mbes makopa oba na wie. Nti se me ye ne ho ade a. Oba de him makopa na wie no. Papa. Oba de he. Enu makopa na wie no. Ne bisawo. Papa oba be no nsem ni tu. Akura na wo maame anka no kura nkyere me no. Apam no mu nsusanso wo. Dabi o, apamento so ntesu kokko. Sima kwa akopɛ na awie. Wakwa akopɛ na awie na wo papa nimpon ka kyerɛ sɛ efie onko so na be free bay. Na wutu papa no awofo ma na asasai. Maame won so. Na so hwehwe musu aduru baabi eden. Aduru baabi eden. Ti so akɔpo ba na awie no wabu dot sɛ den ama na ka kyerɛ ne sɛ won twɛn. Na papa so onyenye ayi. Asema wa wo papa ka kyerɛ wa no no. Ontimi nkɔtwe manso wo ayira wo ba be wale ho. So onye de hia. Wa hu de hia akɔ wale akoa. Wa hu bi. Wo sa gino abekeka de ode. Etu papa no awofo ma na asasai. Jado aka ne tie do papa ka asem. Ne ja oba na asem. Sma nwunye nyana matana na maya akwan na se ma frem na mo kan sasem ne chemboa. Ba bia me kunu gina ho na me gina. Just one story you have for so ko ahu. Hwa dia wa kire. Wo na wo ko wa no. Ade se wona wo ko enye. Ya da me nkwanta jai. Wa ntwitu. Wa mfada de. Wa nkamo je enwo. Wa nsum da ye enwo. Wa mokuru. Na ni padua na abechia na. So chia na abukodi ba bia. Ye didua sum ni na abakwa. So wa na be.